Hello, abusuafo, modeshe if ye jinfo ankra ye share biem. Ene ye wa awoda ye ma wo awoda pa. Onyankopon Anthony Shrensu emguso. Na nanom emmo wo ho ban. Na nyimfi adom kwa adom. So won subscribe to my channel na mesro subscribe. Yen channel ha Nneɛma Abiɛsa ne yesua ebisa ye ho se ye hena. Ye hena afei nso no ye hye ye hu nkran ama ye ni aba ye ho so ye toso ye biesa afei ni ya hyehyehye ye ho den ne akaka ye ho Nneɛma bi a ye betimi aye ede atu ye ho mpon ama ya ye yie sensene ayete enra no eno ne ye wa ha me da wasese ne nso wanya bre na wa join ye me da ase bebre Nneɛma asama edagwa so no se misi afei de afro ye no kaunantum emra na ye nyi no na ye ne nanom kasa bia na ye nte ase na wo se aketesia kata ho sie aketesia inti ababa wa biara wasi so no ne ye fra wa aketesia you say yentwi kasa na emu yedru inti kasa na nkasa no enkyerase wo mu inti se empanyinofo fra wa keteisia na wodi nidi ene owu ama wo na ekyere se wo ya ababa wa bia wakata wo ho asie na de yese draw so kra ye nhye kaunantu emerema ni pedua eye sonko sen Mmea ni pedua eni nti na se obarima nya ennamu yare krapo na ebi wo wa na onim ebi se ne honam no se ne onyankopon bo ne fai no eye sonko enye se ebi a ye ne boapayo so onim se wanya ennamu titiru yare onim nenso so obia wonya ennamu yare a na wape na wo afiase keka wo afei ne wa Johnson ntuaso ye friend UTI urinary tract infection if you say wa ma wo ho kwan ama obarema de bibi abehye wo ho a na wo mpo onumpo onim be wo na wonya nsunsuanso na fe ode pua adokoro ye honam no ni nipadua ne so ne obaade nyankopon bo no fai no say ye de mofra eben wiase ye de nipa foforo be wiase nti obaade nyankopon ebo Mmea honam no sonko emra ye bu yensa baby a ya wo twai hye baby a ye Mmea ye mu ehye ni nyina ema ye danso efi esen yen merema no nti emfa wo ho entu obarema no na ne nam ho se wo nhye dross if you say what the ya no webuem then nearby kaunantum na yare atu asete a yenya anu edru yeja aboso no kaunantum na di unhuni na jai so berema nye wo hu ade ye kora ugbuebuemu sa akon aren enye wonan kwa na esese wo katum wano no nso katum ka wano no nso tu na jai say de bia waje microphone na otu nyomu wo so so barema sabie mu sabie nyaado empanyinefo manim na wonkasa so barema kọ ashawofo live a jo barema oni ne huni ene onu obia wakofa ne fi ashawofo line one ne beda a ommo ne ho ban efiso mu no eni nti merema bebre no okofo obia wa ashawo line a omo obia no mom etu nwom wo ne microphone no so man obarema opa obia na ni so no obu no mpo no omo obia no entu nwom ewo ne microphone no so kaunantu na kawano nsutum na sorry fi wachi
na gyae sɛ da biara woda w'akyi no na wabue w'ano na nyɛ w'akyi a wabue w'ano nyɛ w'akyi a wabue w'ano dɛn na ɛbae mmea na nka yɛsombo o ne yɛda so nso sombo ɔdoma nkoma Nyankopɔn bɔ ade wie no mmea ɛne ade atwa to ɛne nti mehu yɛn ho sɛ sɛnea wohu sɛnea obi yɛ cake a ɔde ice gu so no saa na mmea te hyɛ dross na sɔre fi w'akyi na ka ho ano to na di wo ho ni ɛfi sɛ woyɛ abɔde soronko a wode nipa ɛbɛ wiase ɛna wo na ɛkasa di wo ho ni na ka ho ano to na tɔ bo ase na ɔbarima ɛnte wo sika mmɛware wo na afei wayɛ mmea soade ɛgyae sɛ woyɛ girlfriend so woyɛ ɔbea warefo nneɛma bebree na afei wɔkɔ a na wobɔ afu daa bɛn na wahu sɛ ɔbarima ɛyɛ na awerɛho ɛyɛ na atetee sɛ ɔmpɔ obi ɔbɛsɔre akɔ ɛmfa ne ho koraa ɔmpɛ wa ɔsɔre ɔkɔ ɔnwene wo ho ɔbɛsesa ne phone number ɔbɛsesa ne chip ɔkɔ adan nso nti na yɛntimi mmɔ yɛn ho ban ɛnyɛ wo nkoa na sɛbe wowɔ mmea ade bi nti dɛn na wo ɛma wo da soronko efi wo yɔnko bea nso ho yɛbɛma wa ayɛ soronko ne sɛ waka wo nan atom na waka wo ano nso atom na sɔre fi w'akyi na yare na adɔso na moma yɛni yɛn ho ni ɛyɛ modɔfo pa efi akyimfo a ankra ɛda ase sɛ nɛ nso wabɛka me ho yɛbɛhyia